Menim, Odisika Brantia, Odisika Tom Prada, and then the Amoria, Oji Dama to Sir, was a brain in Castle, Nanutina Banasa. Yampa, Yampa, Namidia, a brain and Yamina Banasa. Yampa, Yampa, Namidia, a brain and Yamina Banasa. And crowded, and no can't simply edit say time changes. Teacher no kind, nothing grand on Tiasia. Not on so on your portrait, so bet show. I'm what you want to say, teacher idiot, and Jumano. It's the Obiena, not say, Minkura, one shammy, send me jam one, me jam one, we could touch up. Bikuta aba bi twamo tuo na me somamo na mo konsuo na mo bubuja na mo twampempuro yesa na da biye beba samwati on selos monso yesa na da biya mo be na mo tete ho ene nkrofo a kire mo ade e beduru brebe no monso mo be wie school ama mo mu biya ba be kire ade I'm a bit of swat now at Tiam, said Yami, somewhat. Teacher no kind, nothing grand on Tiasia. Now on soon, your portrait, so bet you, I'm what you want to say. One winning teacher near Juma. Portrait, a dorsey, a won't crowd. In tea or tat was to say, Minkura. Monshe send me jam one in school there, make jam one day. Yes, and a baby woman, a bedroom baby, I'm over woman. A beer on a school there. A beer and a just so a jada. Nameson can tell ya, my tongue can tell. Continue. Samuko Shiami, Medaya, the tree, Name tongue can tell. Mama, so I can't share what I said. Bread and time changes. And a bit to me about to say, Tofiakwa, the sea, I'm what to Menim, ya made some what ye. A bedroom baby, no more what it you ya movie. No more Quackoshiame, a beer of a shiaman, Sabi. Okay, I was here for no 9 about Pahonsima edumienu. Memo akwaba e de badwumadia watu ni din na menim so hey ya femu papa se de ye kan asemo a meka kira wo se menim team
afimu yie papa na megiri sɛ wo nso wafi yɛn papa yɛka kyerɛ wo yɛbɔ wo nkaeɛ ɛka kyerɛ wo sɛ kata World Cup ɛkɔ so nti no desi ni bi wɔ hɔ a onhyɛ da nte yɛn ka etimi toa mu na ɔtwe na wonte yɛn ka yɛbɔ wo nkaeɛ ka kyerɛ wo sɛ ɛnkyerɛ sɛ na menim yɛde akoguda bi bibia da na kwan mu ene ene ochina awurade ede yen kwa fam yen a ball no eni honti no ene ye ne no ochina ye besan so atena se nyankopon ye adom a efridwa da ekọ no nso no agya ball fo no ma ye hunu ni anema ededa kwan mu a de ebesi bia nso ye bema moaso ate anwumre yi me mo akwaba fe de efre obi na ka kire obi na obi so nka kire obi se Tofi ene ne ba akosia agyewa kode boatin abetra se Shannon nso yɛde dwumadi a yɛfɛ no na Menim ɛna ɛbrɛw ne yɛwɔ nkɔmmɔdi Minister IBJ ɛna produce show yi medin ɛde Tofiakwa PSA ɛte sɛn Awurade adom yɛhyia wɔ ha na akyɛ fɛ no mafe o mesoma fo papa mafe o pa ase wo bibi ada na kwan mu yɛ 1 week atwa mu o papa ka kɔ bɛ na wɔtwe mi ɛna agya ball no so nti wo bɛ ndɛn say enram one oh yes eduru mu bresi ya no ya jama wo na won ma ye say jabo so mepe we kura de sa ekona wie ya no na ha na ekona wie ya no ti ende ye no anso na eja permission na e di akodi brunya eze me kan MC afo na esere so mu nyino mo pa aka no mu ntimi nka no mu di ahyema no se jame na okay amafo we di brunya ni de hia ehu hia Sompa 93.1 oh yeah say there me ulma say there me mitifi na me hwe me ma na hwe de me hwe me nsew no ye ba ne abebo amane na hwe me twa me nsew no hwe asema na oka no tena we masa boa ho na na me ken masa boa ho na afia so wa ba gye mba wade de a e wo se wo show bibi oh na tough na say so entire ni easy o sa say unim say BJ design oh yeah very good Kumasi Pankro market ono asokra ne pam Dr. President Foster ntade to healing point who said doctor e shatare ti so a BJ design nsa adwuma oh nice na tough yentimi fo ebi mpeche ho ale one peche ho oh abi you know that we are so obia keye yen ka oprema ose oh de be say asesa lumba bo nwom no wanti wo odo be wudi nke no mu enti we no de enye no mum enti nka osingu oh to me bay we are see we pa hi eti akosia menim sɛ suahunu ye de bramanfo na ye program a ye fa Sompa chedie no acrobato ene me di ho nkomo oh wow nti me pese utie na uwie a na afede ma bi kwan mu ama ya fi amanfo amanfo so afie ti ene no mabie phone in kakra ma amanfo nyame ya ba de be I want you back wonim sa program no ho ababa wa bi wose Tofi sa program de me program o se mo pese me sponsor kwa na am se adan wose Tofi pese akwa bi ba oh na wonim se ena ma tetewa yie no me ko share Abigail so okay Abigail de da no wo frɛ ye yi a yes no wo kan ex ho asɛm yi wo no se me hono mpo ono ana be yi no no so fro papa Tofi ma me wo de asɛm na to mo ketewa yie na se adi agosia yentie acrobato said the opese one amanfo di nkomo ewo Sompa chedie ho ti abusiafo me wie ya na me ba akosia agyewa kode enso etoaso ndi wofa yenkwe bra me beja okwan am akọ na ebi asem a wo kan no sɛ wasi akyekire mu no ebi kura obi wa abonten a ana broni bi etika mu onti twi ya ye kan
Inti sima kakra bi nsam ni nyina no me pese obɔ no tofa e wo brofum na wo ka kire broni kra wuti ana nipa kra wuti. Okay. Thank you, Mr. Tofiakwa. Sompa 93.1. Please. We are appealing to you all that you have to support us. Because any bird will be fine. He's fine because of the feathers. It grows. So help us so that we can help the windows. Yes, because every windows is very sad. So if you help the windows and the windows smile, the God too see us in different way. God say the giving is the good than receiving. So let's give to the windows. And if the windows receive, God too will bless us. I thank each and every one. I know we are going to the Christmas. I'm begging God to covering us safely. Even if somebody would die, I have to die smoothly without any problem. Thank you, Tofiakwa. God bless you. Okay, Agosia. So, me of akro to na ro betrum. And the bro for no so easy. We onon kwa na we will kai. Ye nche no. Oh, ye mfare nya hwe erwaro. Do ofa. Anwumre ofa aseme chia. Ezi Agosia. Sa ngoma na ye kenkan no. Enan subi. Yes. Boyemu e. We kwa de so ka kai. Ye ira fie ho. Oh. Mavinti o. Medasi atof. I wish for your mamunyina watena sibium. Yasanso ma yen ho afihia pa. Yankopon gusua wode ye twa afe no. Enne eye December bosome. Ne da etoso enso pepepe. Sompa 93.1. Ena nke beto aba. Yenka ka yen ho kakra ngoma ya to ne din enanso biu. Die wo mu na emom yen fa nhase na yen fa meduru ba bia. And ye be kinkan. Opanye bi e friend se panye kwakudi awu. Na won ne yere eno abana na tie. E wo kro bi e friend se san wachi mu. Na nyame anim ni na wo mawu ha wo mu yi pa. Enti wo mkopa ba wo baabi. E ma nyame adom so won mu nya bia. Omoto akoda ne din kofi bria. Sompa 93.1. Na akoda no ho ahyede bebre ne dɔɔso pa nti ni so kukom na wo yare ene yeso obi abo no ade kye on na akobo obi ade be kye wakodi nsemone ade be kye yase teacher yi ni teacher se emu nsensem no ne dɔɔso ama nyame ye kofi adom ama wotumi koduru mfimfini sukuu de nei ye beka na se junior high no. Na eno na kofi ko hunu ababa wa bia ye frede se afia brago ya wo ye se woni akoda ne betu anamon e wo mpana twem e wo mu na ne mfie ne nu ba bia ade na so minu mie no nyina di ho adanse se ye mo fra no wo mu si so sa no a ayana ma me papa agore wo bi nim dia ne kofa ba na so ya no mu pese o mu di se adwuma ne bi ma ne yeyi enti kofi edi ka tworo ho krata antentamo no ankasa edna no sa akɔbɔso eno mo no na didi mu ama da kofi ma kwan ba asan wachi kuro no mu no Sompa 93.1. woni ababa wa ye friend se afia brago ekɔhye afia brago yonko dem nyaako ya no mu di mpa so agoro na nyame anim ni afia papa ye friend se kofi nyame beto so ema ne bufu pa anyasem ketwa nti omu yeso mu wakoto kofi awofu anim na nyambra samu a kofi die no won motimi atwena so ne tofa bom nyina no yese ebra kofi di se nyambra sam no wana fi odwane ko no ankasa na wofa ya e friend se opanyi twemasi enchen Sompa 93.1. ema papa no tubo for de ne ba efie se wo ba be bisa de ntia ama kofi odwane frifie ene ye ba behwe emu nsem ebekwa akosisei
ɛnɛ nso bio ɛnhyɛ aseɛ enti bɔfoɔ no ɛba fie ɛne ɔba bɛduru yɛ ma saa bere no mu no na enu abena wɔn wɔ kunu owura kwaku die wuo na wɔn masu atwentwene ho a sanse no mu sɛ wɔn ba no deɛ watɔ nwura mu yi na ɛsɛ ayɛ ka ebi mpo bi akye waku enti wɔn gu so atwentwene ho no ɛna wɔn mu hu sɛ bɔfoɔ bi anim ni ɔmo ma na konya ma ne nsuo ebisa ne kwan so ɛma bɔfoɔ no so bɛkyerɛ mu sɛ owura twemasi enti no wonam na ne ba yɛ fa sɛ kofi brenya ba bɛdi panyin ne hɔ enti wɔn mo ba no mo bɛbisa mu deɛ nti a kofi adwane afirifie na ba no wɔfa anokwa awofo yi wɔn so de amane wɔ hɔ no mo bɔ wɔ mu ɛmɛ wie kyɛ wɔn srɛsa ɛkyia wɔn bɛsrɛ sɛ nka kofi nsa amrɛ fie na nsɛm wɔ didi akyire no wɔn nkama ne mfiri hɔ nti ade kye so ya na awofo mi eno te hɔ a wɔn twɛn ya sɛ agya kofi brenya bɛba fie na wɔn akɔkɔpa owura kofi nyame wɔn ne yere da akoa akyɛw Sompa 93.1 wɔn mo te hɔ ɛte hɔ ne nsuo ahase ebubom afi wɔn mo nkɔhwɛ a enipa nan bi na ɛbɔ ago ɛwɔ fie hɔ yi wɔn kɔyɛ a ɔpanyin kofi nyame yɛ fie abrago papa wɔne yɛ fie abrago maame di ewu ɛda akoa ɔpanyin kwasi agye ɛna ɔpanyin puku nipa nan no mobile Sompa 93.1 Omba ya na no nyambra samu akofi bedi ye no. Omo ntehwe enti. Omo nantese no no. Na obi enim senke agyan ko mba beka asam de. Enka bibia bekotote na so kowe akire no. Entokwa kofunya mu ma. Ohene wo san wachi e de nan si asem no so. Afei Oton safra wofo no mienu frɛ enkoda no so kan ho. Ehye ase se wotu wo mfo. Sompa 93.1 Kan bi kire wo mo a. Afe wo bi nim de yakoba ye. Eno abena frihe. Akofre nsuo. Esuo jebu. E de abɔ ne ba kofi berenya dua. Se eda wo be hu se oni afia brago nam biem no enhwe ni nko no nananom anim ene wakobodua asam ne bɛkɔ he enen so bio abatan drum bia ne enya ntoboase oba bɛ ya de enya de na so wanka ntimu a ahwa wo de bufu Sompa 93.1 ye de asi adomdom ye na abusua ye besan so ato aso na enche aboafo a won maso asene no ya yede won mu din ebetudwa na mohunu bi sebredem de si ha miam papa Tofiakwa oto aso de amam na akosia nti dua na wakɔbɔ no no onim sɛ wobetu kotie suan ne yam de ai ɛtɔda na biribi ho na esi a wanya abotra obagye wani so se binie ɛyɛ asɛm paa na yɛ ka ne ne no sure Oba ene bema ayonkofa ene omo nantie ubenya mu akokoduro akobɔ hu dua sese wo hunu sɛ one no nam a ensuo no enku no na wa oba no ankasa no a wo bɔ sa dua no wo gidie wo no mu sɛ onko hobiem oni mo dwan a na kura no so sisi so a Tofia no mo hene hwɛ de wo kana nya no no mu ti o hwɛ won kwama bi mfa na ni so a de obeka bia no hu ni sɛ wo de atwam me de na aba de ya waboyi yehwe enen so bi de bisi akosia emfa sra kese ema one family clinic yes
Also omu pain expert ha eti abusuafo se utie me na omu opatase ha brother mines ha ena on se akosia nyame adom omu ewo twifu praso omu asimfosu agona soaduro ena mankasim ha ena kumase de no enso abeka opatase stage junction anase brother mine hono ano eti mesra se frɛ omu akosia fa number ntudwane enko abusia one family clinic ya homa no 0546 68 another 68 17 0546 68 another 68 17 Menim se Nyankopon adom December mu ne wi December Sompa chede na akosia se wo ha na hwe amanfo aho keka ene adanse a ekoso aho me ankasa age mensam sometimes I am hwe se say hade eku emi ne o man hini ye man ko ye sofo ana se je se akosia serious o on se ade bi wo ho a se de Nyankopon ye obi ane adoma kyere ye Nyankopon de ama no mehwe adanse a ekoso food for thought so amamfo a ye ne na ne nam ho kra no amamfo adanse a omu di kyere ye ne nasefo a ye pese ye hye obi abo ne ye ka kyere obi ase ewiase se wodidi ma obi bidi a awurade kwan ofa so hwe wo no eboro so nya ne kase panyimfo se ketewa bi anya de ben ensa ni awo bia no akosia de number no betudwa hye no nso eneme oha na obi baaye o se me wo botai bi simani so na tofi Menim maami ya bompa ye se ye de biribi ba me ka kire ni se obeba bi dia danse o se tofi de waka no menim se nyame so beba na ye ho amen sa gidie no awanya no nyame so beba na dia danse nti abusuafo se wotie ye anwumre na wo problem bi ajewa boso a bomodin se won so de won sa beba beto Nyankopon ayewa mu na waboa mobrofo na ebasa Nyankopon hira eno de be ma akosia fa number no tudwa na enko abusia Sompa chade ahoma ne ne eye mobile money die beba no eye Terra One Media Limited anase Blessed Foster number no ye 059 855 9802 Mrs. Subiu 059 855 9802 Terra One Media Limited anasa Blessed Foster ewusia emananya osabia obi ji usika no de akwakwa bibi dabi ye wo ha nyina tof ye nyina obi ye bi enano na mene mekunu ye de ene nso ma hene beka ne de efiafo bi an kakra obi ye bi ntise wote abonten a obi on ma na ye ne se bi a ye je ne keke eye mfese ye je ne ye je dabi obi ye bi bo nyame mpaye wona unim de o pa fri nyame ho ene nyame nkwa apam ne fa wo de bra na hwese nyame wonye nsenkyere ni mfa ma wo a akosia ene meni machinchina me kopie extra comfort limited comfort comfort ene yanchi asiu wow washa me bose obeba na menim so nice one na ya be bon komo me ada mattress papa so eti si wo menim so otie anwumre mattress no ma ye bi na so si wo ma menchia o ma me kan chia na akosia kra no akosia so wo kra no wo mpa no aye yi enti na me chia ni aye dai ote aye dai oh to ono me na da me so ana mpa no kika ho na ram papa me free ala hwe be da mu yi mani die di wachi no oh comfort manchia no si ya si o one ne ajaye bo anom ne workers na ho no Nyankopon nhira na nam de mani akohunu niema menya brepa na ye di ho komo na oman hene sere wo sika no na me pese na mia me di mani ekokohwe sure oman hene nkasa kwa na omo mattress no ho awuzia papa ni bia abba
yɛbɛhyɛ da di ho nkɔmmɔ da bi Nice one. ɛti si o me ne me piesie akosua gye wa akɔdeɛ yɛkyia wo na menim sɛ comfort yɛbɛda bi so ɛnkyɛ comfort okay akosua on sɛ yɛfiri mu akyɛ kakra yɛnhwɛ sɛ yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ no ɔma afei yɛ kakra so ɔho mewɔ owura bi wɔ ha ɔho owura yɛ wɔ hɔ yi Oyenmunyamfo pa. yes akamfoɔ wɔ abebu bi yɛsɛ efi abosea etwa wo a ɛya Sompa 93.1. asɛm ato aberanteɛ na ɛnɛ mepɛ sɛ obi a wotie na menim nyabrɛ na wotie na ɛfii no korɔ no sɛ wiase wobɛgye ato mu sɛ ɛfie kura ɛhu kyɛn kwaeɛ mu yes na ɛyɛ awerɛhosɛm tɔda akosi a me se kwaeɛ mu deɛ me se ɛfie ɛhu kyɛn kwaeɛ mu I'm telling you because no kwasɛm ne sɛ adɛn ne sɛ sɛ obi pɛ biribi akɔkɔtɔkɔ a panyimfoɔ sɛ yɛ naporɔ dabi ɛno a metie no asɛm no na nisu atata me akosi anɛ yɛnyɛ berɛ yɛne aberanteɛ no nkɔmmɔ no ɛmu du wo sɛ na menim deɛ yɛde nsɛm ne nam na ankyɛ me ne aberanteɛ no bɛdi nkɔmmɔ yɛnkɔ ahoma no so kakra na yɛ listeners ne yɛ viewers no yɛma ɔmo afi nhyia pa yɛafe wɔ mo mebahyɛ 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 na menim me ne me ba ɛne me PC ɛna yɛabɛyi mebakyɛ me mo akɔ aba Tafe mi ti so. Mo afi. Tafe ja femo pa. Tafe enye de onim se abudia be mo e le comment na ka say. Tubo ko ya free. Ada mu nya mu aso yente tafe. Ya wo wa na twa bo mo ho. Oh, me say afi mi ti na abudia be mo ko sa. Me so. Tafe enye de me say mu chaso. Ata mo mu chaso na me de. Problem no you have to too much te mate and then what na de ye ginam mate me da si pi hello ma good afternoon na ti say na me adu mo ne wan e ka say ye friend Matilda because it's a cropon okay Matilda akropon mafia on ya femo papa bo yi mo ya so de bia e de so a no mu ya so my no mo commenting there be ba mo on say ai we dey this week corner week wono anu na atwam ne ekwa ba bi mate me da CP oba hema yi amanfo na afie say we wacha wudi ni ba bi afra me free yes sir yeah, okay. Ma femo papa. Ta. Me na ball no, e mo ngen fancy ya pe di obedi first. The obedi first ni ebete. Mate. Mate. And then watch now you tell me den. Me wa ja wodi ni ba bi afra me free. Hello. Oh, kafra wanti me nyina so. Sa? Hello. Sompa, tell me na minister. Minister some friend of. Hey, massa. Hey, when I want you back is you. Okay. Ba cho nya butre se o kan se wa fi me ba die. Yo. Minister said the number me ma say me see the number the number me the Juliana Mensa complex and me say that they do come pa. Okay, Mate. Aja me pa Obama na wade ntie aja. Hello, Tavi. Bemena. No more again. Ya you so Bemena. Oh,
I know my feel say. Oh, Miss Sophia, my feel pa. Eh, Tofin come on super my super. Na enemy tie. Share international mind. Na Tofin ni bibi. Okay. Me no one come bi ba nya phone so. Okay. Nya personal number e chere ni e din come. We about to offer 0244 80 96 41 now. Ubenya Menim akasa why? Producer me friend on I don't know why. Na ka ma get number ndi da ba friend on. Me ba cho we dey mark dey obefa. Mate. Producer on I reporter man for you. Hello. Hello. Ba cho Udini baby afra me free. Mo eya oni abema Benjamin sa ko bi me do adu Kenya tituruba. Wow. Eya empani me say na enkura ni bi o ma meto. Because of World Cup and no ma mo ye ni ti ebe ya anta World Cup no mo stop ni ntem kura na tofe mu mo jangu. We are say Ghana for free munti na mo kasa no say Ghana for gusu o ma. Ma nko ye na ma ko ball na ma ya ye di are wo sa chika na mo de ko mo de Google na account mu kura anka ye normal to bibia ko ye ya wate eno so kan o man no enhihye ho me ba cho usu di ni ba bia afra me free me fa two course na afi de me. Oh bra Tofiakwa. Be me na amaruni ana. Hey, say the bra voice in there. Hey, mini baby was my steady. No. Amalu. Ya feel pa. Ya feel ya body ma yiti. Ow. Me chia no na for mo so fula nyina kwa kuni ma se wusi mo. Ate. So for like ho yesi Sompa mu mfa ni agro kra. Enye easy ba for ni. So fula je wonti o ba bia. Wow. Mora munya botre niam ye be no okrom ha no. Me ba jo udi ni ba bia afra me free. So me de Baraka. What's that? Barakash. Baraka me fresh bi chance. Barakash. Okay, also o friend. Oh, paso me bi chance. Okay, mami nti o hema. Oh. Paso ya fupa. Ah. Kabono msase na mo. Paso nya mutena bono so wi ase ne ga na akomo. Mate o de acha be na ahwimi no ma wi na asem ne na asem ko. Okay, eye mentimi mfa ko bia biem medamwase pi du time I was say sign so ebe fa course na me ba cha o me sign so eno abedi nkomo afede ye bedi nkomo me ba kosu age wa akode boaten e wa ha minister IBJ enso e wa ha yima ena Madaroma Facebook no eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM YouTube no so eye Sompa TV o subscribe o like and o share na wunua nso atimi ahwe because wa wo Facebook meni owura no ebetwetwe enkomo ye wi a yedi nkomo no koduru ba bia won so mema kwan na wa kire wadwene eye den na sese abrabo etwa ne masa edi na esie osusu sa odwene na eye den edi na ba na dwene mu a ema sa de we esie ene owura no wa ha yenhye yenkomo no ase dwumadie ye frɛ no na menim ye efri adwoada ekosi yawada ama oyire mfi ochina I want you back ye be bonkomo bi hey odobi me say odonkomo bi o ha ye be bodonkomo bi ahu obe fili keke hey case ni hu mamba wi as case bi anye hu nchen sa case no ochina I want you back kai wantie bi awayo ho na wankasa kra ofin me bisa wasem na bisa wa I know what can't hear me. I want you back so. Okay, Mira, me mo akwaba. Me just so penny. Ati saying? I mean, I don't know here. Okay. Come on, you be doing in Yakodru. Pachamate. Na to bossy. Na yening komo. I was unfortunate so. Me wo voices be wa me body a chiro. Komo be a course. Bibi so kra ho a me show e de akire tina me pese wo join yen e wo Facebook Sompa 93.1 FM Mira penyi abrabot saying
Penny Niamanya, Niaman Kuya cry. Yamanye. Niamanya. Eh. And you're producing a pick him a call. Sariki Mudianka. Kamakume. Serious? No credit back up. Kamakume because last week I'm a try. And I done for back on ASM Yana or Bema Scaby. And I come to intimate me frame. We a program be last Munye be when I'm a fray. Okay. No counts on Becassa by my friendly view. To me, see me try last one. I said, I'm fat there and I said, I was in the life because Neman Kui my brabum. Neman Kui crack. Yan shall say, Abrabono at the same, I shall see free him. Dinamica say, oh dear, ABM Pesebach what you quine. But school, some started saying, Abusiamuna Niama to saying, Yan shall common as in free. Your penny me da senior queen out, dear mammy. Okay. I mean, Shramuna. Abrabone dear, I can say, Busiana and Kuyi, San Sem Papanema, Ejai, somewhere 98 no Mujai. Number was one share, A5, one share. T. GHS Nami, Timmy and I say, yes, may ye marketing it be a galam sending pub 1 cotton Tony marketing, and I'm the struggle. T. 2010, me tries me call Libya. Me call Libya, me could do 3 months. And I Gaddafi talk on the sea. And I may stand by. Me sing we cry too. Gaddafi boom me ho papa. Yamotre. Yes. Once I could we. Yantre also call Libya. Call Libya. Yantre can be now fast to call Libya na akwanto ne net saying offer plane a coy and I didn't see. Libya no. E the plane coy the car so ko. Okay. Na me fa ka free ko kan can say Burkina. Okay. Na me free Burkina could do nyeme. Free nyeme could do Agades. Na me wura mu Agades could do Druku. Nina na ye car okay. Ti from Druku no. Na ukọ wura mu Libya na no. Ti se wo ye du Libya, ye journey ne de wo ye du Libya bia from her to fan say ahinkura na ye mu asiase monante enko. Okay. Ti mo na mbe nante a mo be hunkuna mo dodge nkakra na mo de awuram. That time so na ye chichi wo pa. Ewo Libya ho no. Time me call ye no. Okay. Na nyame na ye madom ma Nigeria ne bi. Ehun me mo bo no pick me ko Tripoli. Could be Azanet. Ti me call 3 months. Na santo kwa kese ni si ya me sign. Ewo Gaddafi krom Libya Tripoli. Okay. Ti me ba na ni man sa nye. Wasim sabe dimate. Dimate Chese na me tani bebi anye papa so a no a sabi o anhwe. Na ya me blame a wo fon bebre se obi anhwe papa no so nche se o nhwe papa no. Okay. Yeah, my from the bia because me ni penny. Kitwa no we chira mo hwe me. Na menim. Ti me try say no. Be adwuma mazie ya. Mazie ya be adwuma ha no mo. Tofiakwa. Ti me adwuma kra kra me boy sika no na me say no. Me sa try continue. Ne sika no so enso. Ti adwuma no na me keep ka me nya be 2000 bi. Okay. Na me bra ba ko. Eye busuan batemu wa. Me pese me kire ma chi bebre ni. Matiase. Emu wa pa busuan mu wa me na ba side. Ti ekuhia on pa bo no se ne ma ko sam so bra ne ma ko yi ma bra bo mu. Na manya be 2000 bi nti kamenya Dubai bi krampo a nka meko. Ono so you dey. Senya me aduna se oti Dubai ni bi nka obeka a kire me. Okay. Na me see you. Nti o man of friend me say o amo ye interview bi. Nti metimi aba na. Am so me ba na me ko e. Nti me ko nya me adom ene e fa me. Na omoji 4500. Oh, Dubai economy. Me documents ni nyina ani. Okay. Ni nyina wa ha. Employment visa bibia wa ha. Okay. Nti nyame adom me koye. Me ye adwuma be 1 year. Ana me bra ne frame se ne me kosa na me so bra ye gusu kakra yes ne Ghana. Wakodu Dubai ho. Atimi stay ho be 1 year. Okay. Adwuma ala sub company. Me visa o metimi nyina a kire mo. Me emirate card nyina akura me ha si ya. Okay. Nti adwuma no ma no kan oh na danfo bi free Canada air band to beti ma invite e de amame o brother no nti okay me mo sika no kakra na me so mate na me danase to man of me so me send $500 emfama no na me send on come sister because me sister me ye bibia e boom on come sister nkoje on come sister no koje $500 to koje no on ka cha me say invite no beti ma apply ho ana obi asema me kan Dubai so o direct employment kwa ye jo passport nti wunya kwan enka so do passport kwa ye process bi okay
so lucky na me passport na wunti me ko renew and man fa ma company ni bi to mbi sa me am so o madam fu bi o sa na me ye o mo a okay na me so bra me passport no wo me ho ono say sa dia me send fa mra Ghana send the passport na wa renew no me fa mra Ghana but okay na me na den wo say Japan Olympics game na on be ko no wanya connection I say on fa nkrofo eden enko enti me fa passport na mra Ghana na me say hey bra we dey risky pa o cause me will be mine so na me dey passport to ba Ghana dey o so give visa na bo ma me wi a na wasan return passport na ma me back okay sa month na mususu na ge bi free Ghana ha e ba Dubai honom na me say okay sa dia mate enti boys to be free company mu e ba Ghana na me dey passport kokko ma wo mo on dey bre me bra on office o atonsu tombe man no na so go process na so me so matwa me take mas Dubai so o person ba o ye company work no person ba gisa wo serve company no bia 1 month and 2 months okay enti ba sa me yankasa me cancel contract no contractor wo won wo Dubai ho a wo ye adwuma no me bra se me cancel because a man for Dubai akra wo kwa adwuma ye ho den but wo de oti ayeye ti ye ma me nya adwuma enti adwuma na wo ye no na bosome so a me on say e nkomo ne yedi me pese wo be pre wo ho se de be ya mahwefo ne matiefo be te nkomo ayedi ase ne yi na o ma be te ase se asama wo kana ha na ekosi ukodu Dubai no aye fa wo adwuma no bosome so a akatua ne ye de ma wo no edan wote dan ka bia bills bi wo ho abete na wotimi nya sika kakra to nzam openye na ma reho no nukra na ma reho nzam me kai sa na ma na because Dubai ni say no nyame ya do am nya adwuma pa nyame ye chese ye timi dan ye mbibia nsuo obedware 10 times 100 times a day krampo a emfa company no okay so be did 1000 times krampo a emfa company no okay but titimi bibia wi am timi nya 2500 that time mpo and yet titimi bibia wi titimi bibia wi a direct employment okay nti mitimi nya 2500 at the to me home into aduane bia me na me ka se me go to bibia na makoto there's a company no ma oduane 3 times a day and a tea kura and tea na we 3 times a day I want to buy 3 times a we and buy be twice okay nti me bra kan say me cancel contract na sa no na me say bra also the cancel na me control cancellation no ha na me control cancellation na me de come campaign mo say adan na me so me papa o case bi o court na me na me witness nti mo say me bra Ghana emergency no see okay and mo ma me kwan na me dem ko nti na me twa me ticket me catch me bros me twa ticket na mra na sa Japan na de ne nkrofo ho no mo nti se me kra me ye adwuma krampo a e de ma nya kra na 20,000 30,000 asem ti me de me mbra na me say bra isi ba me ba me nkita hwe me sika o me ho krandu ayi bia se me ba sisi a mabusuafo me ka ne sen so o do ba e just 2 weeks pe nti fa ho eden esi openyi ma re wo sem no na ashase ani ashase pa ani na me na me twa ticket na me bedu ye me ba na me ko chia na se bra ma ba o sometimes na passport na return it back to me or Dubai honum nti okay me de aba na so egu process no so be 1 week bi sa na so Olympics game yan 5 sama kan so supporters na ade nti no o ye US bia mame na be fa Mexico na akọ I'm say bra Mr. Wo because see mama ni papa kra den eni se me wa no iti ene ye ntema me de me nko so nya abotre Mexico a me bra nya mame o ka che me so o ye Belize ni afa ho de awuram ene we so wa nya afa mame me bedu July 18th June 18th ye wuram akosi November me ka kire no ka me se me nya abotre na di bro nya wie a wanya Israel connection bi ntino o de me beko mame ni to ho nchia nya abotre Irade empre nyamotre obra no o de amanfo tu kwan na o ye travel into ana o ye travel into ye friend job start travel into atonsu Monaco junction nyamotre ati o de aye me no nyamotre o de mayen ko hokra sisi me pesa me hwe say wakodu Dubai o ye adwuma yeah Obrana catch yourself $500 emra wachire no nua ba ho amana kwa akwaji enkomo no mu no na o chire mu say $500 na wo de bre no o de ye den ana say sika say na wo san de man no kan $500 no ho
ɛyɛ na ɔsa kan sɛ me nsan sɛn another 3000 san fa mrana Matewasi. Olympics game na anye ye ne de ɔyɛ ɛyɛ US na me kan sɛ befa Mexico na akɔ no 3000 no emu de he 3000 Ghana cedi okay na me mama sister sa Sunday no Sunday man bi okay enti me baaye no ɔno kan sɛ sisi na sika na ɛboɔ mbɛgye ɛyɛ US no ɛyɛ 22,000 220 million OCD yeah na madi kan tua 6,000 so dada no okay enti sa na brompo da satana dollar ne kakra na okay ana ɔse men sanfa 5,000 emeka ho okay na process ne den and content because me so na me gini din because me gini din as obetimi aboa me nto kan na me so yo ntimi na me push scan from my phone so e de man no so aba into go process no so okay openyi me friend na enne wɔkyena afie twam ɛsɛ sika wo de amana no bro 10,000 Ghana 10,000 almost 15,000 to 18,000 for registration ya dim kwam koye no hono 200 300 almost 15 to 20,000 okay na ne nyina anya me yase Israel de na okan so be o ka cheme say on be gi e-visa e di amaye amam bi sam say Israel e-visa eni ho itimi bomodin bisa mu an okan me say menya de me kan na omogi e-visa ti de o twa ticket man buy na me friend okan me say onye sure so metima gi e-visa Israel for my e-visa tena se ticket no wa na utwae me ba Ghana no o ba Ghana no me twa so me ba de be mam so amfa ma me eno kran kan we no humpo me na me twa me ticket eno kran kan we humpo me COVID test ne sa $250 na corona time na ye no me na me ye ni nyina almost 4,000 eno kran kan we humpo me bedu ye uka minua mo ben abusua na ye mensa emuwa ntemedi ka hya se me kan se abusua na muwa kakra na me se me kire machi a se bi abusua nim se me Ghana no kase nya me nim no kre me wo Ghana isi me ko 2 years me papa ma me kre nim se me Ghana how ma sempa na me kan sa no me bawo enti abusiafo me papa kra free mantimi anko esi me papa ya bote because ahokira ma komu me frame me brega je bra me papa yare me ni go to hospital you have just 400 cedis kra me frame me brega je bra you have 400 cedis ni me papa yare pan serious ka tell me so what dem mateme frɛ wan frame me biom na me stay ya na bosia ya bru bosia sa me bawo sana wo hono sana o sister woni ne communicate me pa chon okay nti o ba Ghana no o bo sister mane ono de oya we se o ba Ghana ti de na ekoso nyina na onim ono de me ne bibia because ono na save mama okay ti me sika no kra first one me bra ni tu ni car ko me sister stop no ko gi sika no o tu car fi Kumasi ko gi sika no me sister ho so ene ye friend kra won fa obi akọ obi minister say to na mo sa ko ne office ho no ye ko ne office bra de se na ne ma say ko no de ne ma nko yi isi papa kra nim se me ha ma me nim se me ha enti me sro ma me nko me bono mo mfi me he say de say me yakra say me passport so kra mpo a wasa si me friend na won fa be 3 months ni on fa me call me passport so kra mfa ba me so on fa ma me wo friend na won fa call no different like be friend na on fa obi akọ enti utwa ticket na ubedru Ghana no masem bisa ne se ubesi ye no an ukọ no ho me kọ no ho me bedu ya 3 days pe na me kọ no office na o sesen wasu wa bedu me sin ya wasi guso ye baby bia mo akọ ai aba he na obetena he panyi bi de me hu sie ese nyina me de me hu asie uka o de hu asie a for be wo kase be 2 years wa han dan ana say kwa me pese wo be kire ba bi port say bi amete so ame ana e bi amete bantema masem bisa ne say ubedru ye no se wo ba no ntimi nkofie dabi ba bia na wo te ansa na wo kɔ no Dubai wo kodi sɛn kodi almost 1.5 papa kra okay entina to say o san ba no ba bia na wo te no wantimi ankɔ ho dabi ne kra me ni Kumasi ha kra mpo na oni Kumasi ha okay enti wo bedru Kumasi no wo free Dubai no bedru Kumasi no hemfa na wo kɔ soe me free madam fo ba ko ka chene se mesre na me person need nkomo bi na me bra se me mra na onye Japan ma me nko within 1 month paint no nti o ma me choki baby kakra ono o ka chem su wate nti ono ko pay dan ma me ne kan say 1 month dia o de be ma me ti me dem 1 month afi me a me nko 2 months me a me nko
ma me say dan ne de ebusua fie nti no mo ba yie ne ade sam be hu me sa na be ha okay na me ka chi madam for me sere na ka o mo ame na me ntimi de han dan satana sika akra so me ho me ko han 6 months ko han 6 months because when him say o be kwa no me say me be kwa na bi kwa me han 1 month and if you can say 1 month the on farmer na me gini 6 okay openyi 6 and me 2 years nyame adom ye dibronya wie June 18th manya 2 years openyi na me re ko makoma mu re ko say me papa yare ye me bona mane so ma me sika kranka me fa nko na ko bia hu se ma ba that time me sika nyina so asa me ni hwe o me hu bio me papa wu ama ye sie no afo mani ko sua kran hu me papa nya botre ndi o papa yare ye ewo na wo Ghana na me wa ye frɛ wo frɛ me sister na me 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 stand din komo okay nti wo sister frɛ wo say o papa yare omo pe 400 Ghana cedis but that time na uni sika me ni sika na me frɛ me bra no no say won say me frɛ no an frɛ me bio Besine. Or even cry